bɔne sɛ wahu nkɔm sɛ Roja ɛhu nkɔm sɛ bina wɔka na nkɔm sɛ bɛn no wahu ama mo nka sɛm to kwamran abannego aba aboase ha baabi a me boase kɔm ha na bɛnago te no every just 1 month bia no na kat me hwi ase bɛ 4 times ebe nipa wu o ti ase sai ya ka se sunsun duma ya wasofo te se ya min kam tuwe bayi kuta min kam de ya adwuma ne bi mutu ya yebi ba se me de bayi ne be wura sof duma mo se me de ya sof duma wa dia man ni sa me kika nipa mo jagu mutu ni ase wo kwabana wutuwe nkom se ekina bibi be bo pompo kora be bo ebo wa wo ayamia na mema pompo na be bo me se me gina atampo mu na me ya sacrifice amampanimfo bi na me hu se sofo ya onu gina wono se wo hu se nyame ya akotu nsuo mo ho Roja ya wo kan Roja ya wo so wo se nkom se NDC fo mpanimfo wo mu se na wa hwe ma me nka sam kire wo ya kasi wo bi be wu a won tumi kura nso ye na no nka kire obi so obi be wu se ya nkom se free nyame ho na ba ya Roja ntimi bi kon ye na ru na kasa wo ba ya no can stop Roja no no ontre wopema wopeche tiye wona no sem ko mampontre hene so eya dan na mampontre hene de lecture bre ne say won resign ni nyame sam a waka kire wakotre ba bia wote na sa resign say atiefo na se me resign ti court de letter bre nti me pacha na tre say eya sunsun ma hinta sam a wo amotra se se oba wo ya mo ni studio ma ni kuno no wo ye no o ma ne ho ya kono na wayade a emfu be ma na wo bedidi no enti saa niam na wo ye no wo ya me na ya kono na trase wo ma dwiri mu ha wo ye individual wo person wo be nyame na ase na twe wo ma ba se Apostle Kwadwo Safo ha de niam bi 25 to 30 years ya wo gentimi Sheikh John Dramani president oteso ya man panyina ya to aba ma na ba se onko hu Apostle Kwadwo Safo o ka politicians ho David individual person wo bibi a won nkyira me banti no wawo no bibi wo ha so oba won na nkyira papa no kura wono ni fi a wadi no nyene wanyini ya ti kromo na sofu bi si nyame ayi akire ne se chief imam beko ha mo mama de ma de bi so me kyerɛ wade how many years ni almost yes e ba se won ni die ni esom no tai chief imam achi no won di threat ni am yeden ko nipa no so what is our being and what ceremony be as a mukrumada? We say oman panimfo no betie me adifo no mon chance yan chichi won to tawo nkoto mu ba hu ya papa me kan kra kira akwa atom ko yusu ane ho apowi abagina camera ni na nkrofo adese hwe nipa hu ye hwe obi kra bosha obi baketekete anyi wawre ho nipa da mojem ama ni mojas ya fe ni nipa dia yantini amfa yansa nsom na still wugina ho se ni na nyame yikira me se afi wa bodam ya wo le nyame yikira se me metia me nsum nyame nti nyame nkomai me se ni kotu sofuo no awon sikasie bi ho na me be ya trust ya twetwe mpanimfo din sampanimfo ya ni accident mu 5 edin wo pipa so a ya de aboro no ma ne kan di tuntum kokom yenu esisi mu a wama bomb fita ye ni hu ye no akwaya mete say ase obi na bia be obi and yes such because any spiritual or occultism obi a try to organa happy our bibia san fo mu amene te ho ye adwuma no ehon ye nyina ye tu yapo etini ye ne kra but I no wanwa but the woman say wo mu chechira etini si maye bida me se me maye bi go to aguna on be chachira need to be planning accident 50 the whole year. That's it. Na so for na beto 3. Me can say much now. No be a hete. Eti wum no ma ya say trem ye. Kwabra enye ntimi nka ho asam na. AMP TV, the best of the best. Kid give them sugar AK. Oh Lord. And you're watching AMP TV. Adafo mo nua Barros Ejeni. Koso na hwe AMP TV. Thank you to my S. Thank you to AMPGA TV. Asida na mifa maewu radi. Minu akoso na hwe AMP TVgh. Na wa brabo ebesesa. We love you. Na mo amanim say ensebe koso Ghana na eye betwetwe ho enkomo eye prophet Roja eye
ɔde nsɛm bebree aba nkɔmhyɛ bebree aba ama nsɛm a esisi nyinaa no kame sɛ huhumu ama Ghana for apoto kakra ɛne nsɛm bebree ama yɛ parliament na sɛ mpanyinfoɔ de letter ba out ne nyinaa mu no mebɔ no tɔfa na me Abeyifo Hene yɛhyia na twetwe nkɔmɔ akɔ sunsun nsɛm deɛ ɔno ɛna betumi aboa ya ama bibi akɔ Abeyifo Hene mo akɔ aba mejo so bro me de hye badaro mo nana prophet Roja de nsɛm bi abegu hɔ no mo na oye ohinkese ohuhumu na Abeyifo nyinaa ɛwɔ Ghana mo ahene na ɔno adeɛ na wo ka afa ho kwabran kamea yɛ sɛ Asante region asofo a wɔn tu wɔn ho na wɔn dwi wɔn ho paa no aha na wɔn free yɛ ni fradi na yɛ hunu asofo bi nom te sɛ free fa nom ne wusu prempe okwagiman akman nom no wɔn mpre wɔn ho sɛ okay, 2 Timothy chapter 4 verse number 2 me did Abeyifo Hene me Abeyifo Hene ntwa sɛ Nyankopɔn wɔ ne me nkɔmɔ me nim bibia yakase yenko sɛ nipa me na me first person betimi dia me ka kɔ no yakase yenko wie obi a me na me first person sunsun metimi dwu afaso nyina gu but ye ba wiase sɛ ye ba boa ye ho amade ye wo haw mu afiri wo haw mu de wote amane mu afiri amane mu de save wawoma ne wawo nketewa ne wamu nyam pagya no na samo ya se obadam ye gya no onyame ne kuta no enti sofu gina ho se ye ni wamu ewuru hwe wamu nti sunsumu nsam no wamu ekandifo ba komi ye sasantefo adifo no a wamu aba no a wamu ye adwuma no 2 Timothy chapter 4 verse 2 no a onyame bi ma wamu se mom kɔwiase afa na nkɔ paamu nkansem no ginamu bra ye ene de anya yi atan to omanefo awon kyerɛkyerɛ ne nkyerɛkyerɛ amakyerɛ mu nyinaa ade kosi sɛ ne Yesu meba ne maduru bra bi no oni padasa ne wintie nkyerɛkyerɛ papa no efiri sɛ wɔn asoma yɛ wɔn de nti obetie onyame asɛm akotia nansesɛm tie ne ye ye ka wurade asɛm a obi bɔ ahyawo obi yɛ nyinsɛ yɛ yegu obi yɛ korɔmfo sunsun bi na ɛwɔke no wo yɛ sɔfo wɔ obi ɛwɔ hɔ na dwene ne sɛ obedi ewu ampa nka me di ewu no sɔfo nya me sɛm nti manya dwen sesa aka me sɛ asɔfo no nti sa testimony we bi da ada bɔne sɛ wahu nkɔmhyɛ Roja ɛhu nkɔmhyɛ bi na wɔ kana nkɔmhyɛ ba ne wahu no ama me ka sɛm to akwamre abanango aba aboase ha baabi a me boase kɔm ha na bed na go te no every just 1 month bia no make it me hwe ase be 4 times ebe nipa wu oti ase sai ya go se sunsun duma ya wasofo te se ya min kam tuwe baye kuta min kam de ya duma ne bi metu de ya bi ba se me de baye ne be wura sof duma mo se me de ya sof duma wa dia man ni sa me kika nipa mo jagu metu ni ase wo kwabana wotuwe nkom se etuna bibi be bo pompo kora be bo ebo wa wo be ayamia na mema pompo na be bo me se me dina atampo obiri mu na me ya sacrifice amampanimfo bi na me hunu se sofo ya onu gina onu o se wo hunu se nyame ya akoto nsuo mu ho Roja ya wo kai Roja ya wo so o se nkom se NDC fo mpanimfo o mu se na wa hwe ma me nkasa mkyerɛw ya kasi wo bi be wu a won tumi kura nso ye na no nka nkyerɛw bi so wo bi be wu se me hunu se pray na ekosoro na ba from na minister wonu na hwa posifo ni soja fo nyina so na tim na wo hia se nipa na mpɛsɛ busa se nyame ma o message se ko ka kyerɛ wo bi na wo kɔ a obi fra fo so strete se wo na wo se minister so na si ubahu ade na nyame ba yo ade na nipa no betima wo nyame wo se Nyankopɔn na wo so no o so wo se ade nyina ade na se nyame no nipa da se ni betima yo wo se ntimi nkɔ ntimi gyaye na asie wa obetimi ahye nkom bia ma na si ye nim ba ya mpadi mboni nti ya meka sa asɛm no obi aso ntimi ne kora na mo opadi mboni de a koyi wani because ankom sɛ we Roja ntimi sia no da sɛ yɛ kom sɛ free nyame ho ne ba ya Roja ntimi because ye ne ruba kasa wo ba ya no can stop ko Roja no ontre wo pema wo pɛtɛ de ye wọ́n ní sẹ́m kọ́ ọ̀màmpọ̀ntẹ́ hìnì so ẹ̀yà dáná ọ̀màmpọ̀ntẹ́ hìnì di lẹ́tọ̀ bẹ̀rẹ̀ ní sẹ́ wọ́n resign ní nyàmú sẹ́mu a wákà kyerẹ́ wákọ̀ tẹ̀lé bẹ̀bí a wọ́n ti náà sá resign sẹ́
etiefo na nase me resign court the letter abram nti me pachawo na tiese eye sunsun hintasam a wo amotran se se oba wo ye money studio am ni kuno no wo ye no o man ho yakono na wa yade a emfu be me na wo bedidi no enti saa niam na wo ye no wo ya me na yakono na trase wo wo madwiri mu ha wo ye individual wo person wo be nyame na ase na twe wo maba se di ba ne yebo wo ja wo hyenkom yanka fe sofu bi Roja ntimi muwa obi ya wo Ghana ha ni donya nkopon osise se papa Apostel Kwadwo Safo so Ghana fo nko hu no na wa hide enema bi secret bi for almost 24 years enti Ghana fo mahama manko ho ama papa no anchichem na papa no edekwa ebe hadne meaning say ayete se wo say bo papa no so se obewu ana ase den kwabren se Apostel Kwadwo Safo hade niema bi 25 to 30 years ya Roja ntimi hye John Dramani president oteso ya man panyina ya to aba na mbase onko hu Apostel Kwadwo Safo oka politicians ho David individual person wo bi a woni nkyira ne bantu ne wawo no bibi ho so oba wi na wukyina papa no kura wono ni fi a wadi ne nyane wanyini ya ti kromo na sofu bi si nyame yi akire ne se chief limam beko ya mama magina ma de bi so me kire wade how many years ni almost yes eba se wo ni die ni esom no tai chief limam achi no wo di threat ni den ko di pa no so what is our being on work ceremony bi asem okuru hada we say oman panimfo no betie ni adifo no mo chance yan chichi won tutawo nkoto mo ba hu ya papa me kan kura kirawo akwa atom ko yisu ane ho apowi abagira camera ni na nkrofo adese hwe nipa wuye hwe obi kura besa obi baketekete anyi wawre ho nipa damodjem ama ni modja siafa ni nipa dua yantini amfa yan sansom na still wudina ho se ni na nyame yikira me se afi wabodam ya wudina na nyame yikira se me tia me nsum nyame nti nyame nkomai ni because ma to ha no prophet in Kumasi ni se susu biem ha abifo agidi Adonko no azan ha ni timi the spirit kwa bonten ko twedom the mass of war asoma me ka me boa me sete nkomai ni Antoine ni twedom ni the car ni chani ni pa honko so abo ni pa no no mass of war who can challenge me and summer 2025 we when you go outside and you embrace Jimmy Samoa asofo no to di on pass on your frame no and you say me di your frame Abeyifo no we sem kombi ba mu say ye maame na je enya dia owu beto ne da ampa so okobaaye Ghana fo bebre wetina see video na da honom no wo di enso so no odifo dia difference ne so so ebe ne wo so sem kom kwabena tie ma se wo nkom de otie Ghana nyina ka to ho se maame no yenya ne kwan because obi si da se oba baba betena madwa so nti maame no se ya tia sunsun na ye di asem no yenya ne ho fo ba akokora anko beko nipa wo ba bra ho die ya kun sunsun no enkun tie bi da onza na betena ha cassette ya we bi se busum bi mfiri busum wenye dabi busum ya ni edidi ya ba no amo ya mamre ba ya mamre nti se me be obi so na me mpana no na bia wawale na nimu a boso mo ncheme nti ni cassette ya tumi ni mo nyame sem de wo bibia ni wo batumi di nyame asema ya adwuma sa so amana yeyi nti maamu no me tia se dire hu se da bi oyo pa wo dikan a wo be fro mamaja esem kosun sum ni maamu wata eni ahunhuma wudi woni nyina ya dire na me ko bo maamu ni tiri so afode ti so ba ka ya fom ha me bade ni hito ho pedi akoko ko so etwa akoko no to no twere tukosia ni gu fom se yamra ba te se maame no baba na ne ho aye fake sei what is am abeka ho se biem dabi meka ho se sami profika from this ro ha ana anka bible no ni ai hiame because was waji obi a waji woni ni fie nyina na me asem no ade ani ntina John Dramani Mahama nyina obi mra obi papa o edi ntina yenku bawome ani obi mra eba umanya na afrim but yemo bra no obi anka na gene mra no anka mo wo ma no because you will John Dramani Mahama ani ye wura bawome ya o nya tamfo na no hwe ebi di sam one na yire kora se bi wo si hage ye
na wo wote nkyɛn na wo bɔ gyam eso gyam sɛ obi nkonko na yɛ wo bɛ na da bi me ka sama kyerɛ sɛ deɛ wo nyame ɔso kyerɛ me minute wei deɛ oku oyɛ nyame ɔso kyerɛ me ɔso kyerɛ me kɔbena deɛ ofiri nyame so kyerɛ me na mo huhu mu deɛ aha wo nia kaka be nsɛm ani yɛ Roja metime twɛ me koto amana tɔfɔm afafi so ɔyɛ aboa wɔduru mani mu ɔte sa boa mi do nyankopɔn aha eni tumi so so nyame akɔ ane yɛ occultism anasa spirit yɛ wo wiase bi no wachichi bi wo mo yɛ adwuma ni ɔyɛ nyame a ɔse asase so onyankopɔn ba bie no wɔ ni nyame ha deɛ munum ni sɛ yɛ ba sɔre atia yɛ ba yɛ matantadeɛ na sɛ nyankopɔn klase wo yi kyira na wasɛ no na deɛ tira wo de wayi akyira na sister na me say me kotu sofuo no ɛwɔ nsukasie bi ho na me bɛyɛ rituals a ya twetwe mpanimfo din saa mpanimfo yɛ ni accident mu 5 edin wo pipa so a yɛ de aboro no ma ne kandi tuntum kokom yenu esisi mu a wɔn abɔn wɔ fita yɛ ni hu yɛ no akoya me te sɛ asɛ obi na bia bia bɛgya obi ɛna yɛ site because any spiritual or occultism obi a wɔ site wɔ Ghana ha bi a wa bibia saa ne fuo mu a me te ho yɛ adwuma no ɛhɔ ne yɛ nyina yɛ tu yapɔ etimi hu ne kra but ayɛ no wanwa but the woman sɛ wɔn kyekira etimi si ma yɛ bida me se me ma yɛ bi go to agona on be ka kyerɛw ni tumi prami accident 50 the whole year besi na safo na beto 3 me ka se ma kyerɛw no dia hete etiwum no mo yɛ resɛ kyerɛm yie kwabra eno yɛntimi nka ho asɛm ne yɛntimi nka sa asɛm yɛ nyina ne aso mo beto adi do obeka na obeto ho asɛm sawo o ne ho akogya 31st sɛ o nyame nyi mfura accident mu die nti na ho yɛ saa da no 31st no ahonwom bebre nsusu di mogya na yɛ wo ma de nti deɛ wɔno yɛ kodia no wɔ senyambre kuno ɛse di mogya bɔ na tenase odini kwachi wo bi ba physical so nkono nti deɛ ba ne sɛ sunsun no ho kuro nim no yɛ de saa pɔno nyina sɛ ne nsa ne atua no ka nti the main day no yɛ hia saa mogya no ka wo na free ha ɛbɛse a woduru hɔ na sunsun na bɛgyina hɔ a ɛsɛ ka wo hwɛ fam saa so kuro no wonim onim sɛ ɔyɛ part of saa demonic spirit na yɛ de yɛ adwuma no nti sɛ sɔfo no bɛgyina hɔ ka sɛ nyame yi akyerɛ no ne sɛ wɔka ne sia ɔnyɛ real man of God because what in na sia ne sɛ wo kunu no obi da want to solve ma ho because wo kura ya no wa anye nsi ho de ni owu a eba etimi short family man nipa yɛ mɔbɔ no want to survive saa de no want to be pressure over pray ama de nko ba wo na nya nkwampato wo obi do yire wetima solve wo si kasa wa for wetima solve wo pa control wo ko nye wetima solve enti le wia so wo ha fa wo gyan fi etumi yes nipa nwotwe wuo no na baba kyerase ya wate nipa nwotwe wuo no nipa nwotwe wuo no kwabra na baba kyerase ne ne kwasidia na yi ne ba tena sesei ne ma tro bi enti nipa nwotwe awuo yes ne ma ne be mfi obi a according to Safo Roja say ne ma be bre kra na e ba we nkra ye ne ma eso kwabre ma men ka sem bi bia ni ho baba every time nipa ye mobo chensei gama don mani mahama be dia konwan yanka obi an share dem yanka sa ya we be firi bia enwuma nyina nwu asori bi yanyai dabi nipa no twe na mu pray no awon mu no so kwabre me ka se ma kyerɛw pray na we nyina ne se wo wiem na se stop wa ba dia baba fo anyi nwa na de yenwa bro so babura gina ne se pray ni stop ye no na nka sofo bi a wo so pese nipa nyina gya dwama gya nsanom ye gya lumba program a ye be ko asole no na nka wo no to say no akọ solve problem no na pray na gina said Yesu hu samani madali ya Yesu na bo say munya wo hafom say no atro we bone wo hafom no atro we bone wo mu kuta wo ni nyina no ma gyato wo no ma dwali ko wo so wo gye ba ko a wa gye wo ni fie nyina untini nyewe ifri nyame aboa saa untini nyewe wo fra ho man of God shut up me kasma trawo me ni bidi was anteme mu na me katra Ghana for mpanimfo say ya dinu mo ho every blessed that consider bia ye ya pa ya yima Ghana for nti ya mu twamo ni maka ye na ye ye betumi ye tu sakode aba gina moti abu ba wo wo ekotia mo politicians na nkasa no omo ye devil
say parliament that betu just say obi obehu ade bia no ofa mu krata so no ofa na for review man meka no wabonte eno so dey na Abeyifo for the modi abremu ana pabra me to me ma hye nkom ma minister bia minister me no hye nkom ma no wo frɛ me a me yesunsumade ma no me medina mfram me ka se we besi me nye bi da ba sofo bi bewu a me ka kyerɛ wo last year me ka kyerɛ se sofo kasie bi one more poison ekuno yakuno yakuno to akene what you say man who sem wo me ko se Steven Adum Chedua anya ono a because papa no ono wo nipa o enso wo nse wa magina simple su aka se we besi this year anima ya batu Ghana no yenna yenhiem anima ya batu Ghana no me yesofo me pato me maram me hu sa bi we betimi asi obi akọ nkoto de ma omo mpa ye na sa de no nkate out wo ye ni say ya ohumba ton don't do mani mahama only time for Magana. I respect that mind. Me papa no nanka bepe. I love everybody in parliamentary member. But the woman sir, we a parliamentary member right now say see now we soon na me a promotion for teacher say. Yo e ka Abeyifo here dey na wutimi ye bo am Ghana. Afeso kofo pe wa hinfo no mbemu no number. Odafo me ti okuma sita for himfie pe. So be a down so ekutia wo no eye me ena me hwe ma hehu wani mu a ehunu ba bi esie yale bi down so ti say stroke wo wo ba wo pe funa wo ba wo mo to kwan ti aburo kire na mo bra wo abrabom wo bi wo keman so asase bi ho ya bom dia me na nyaw me see ya the cancer kidney problem atoso promise and faith down so we be anya yia me masuma sabne say mo ditre ni asem na ma trafom ahomache bra no ade ma chi sa duada nkwada ya wa be fiada me nda kwasi ada no e da wo de ba manim no ma hwew hyebrem ne ma sane wa de so ye no me da so a wo bre no na ma pachew atua ho ka ma sane wa fi wa maniem de wo fra me no me ne won twene denden se ba ye ya de bone ba ye ni bi won fie ne mom de wa ye tia okra ene makwa ma challenge ba wo so enu ne ba hwem dia na wa ye tia okra ntia wa ho de no sunsun adwane a obi timi de wo wasam ba ye ni manadro ni ekutia wo no ya ba ye ho adwuma ya fa na concept bo we din pa na ma ba kire wo no Abeyifo Ghana nyina wo mo hene me ye be hia I love them.